Asantehene TV, yɛsomosompa. Biaya ya somo sompa eye Asantehene TV yemu adwomo akwaba emra omam nsem dwumadi a yede ebre odane den na Asantehene TV so dwumadi ni twa YouTube live adama ya no like ya maye shema afofo nhwe bi wadwen channel so the comment section and ade ne nyina ebegua na dudin ba bia ohwe ye free no so na ade account ni nyina nkamfo na subscription na ehianye umia bell no so na kyese subscribe dwumadi ede ama omam nsem dwumadi ensem a eje ne ho me na ejentre ha ye social media sono na yenso ya fabi ya bedwendin ho abobo hu na empobu akwa wonte de bo so awate wonni mu nkyeremu na ya bo ama wanya mu nkyeremu na wahunu de ya man Ghana ye kukuru ede akwa akosi ena kwakuwa ya krado na me do tata adwumade nso den sweetie na down kwa yin social media pages ni na so edwumade ya to apeson ya no ahwe na afollow yen ede aboa ye hye ensam no ase ediane ede wo ekobono emaimu ha wono mo ena enkoso ahene wono me na ayebuafo jana ono ena oyedumesa enkoso ahene wobono region bono mantemu na nsemu a yesi ne hene me busumi ne mu afempino ne aduonu mi ensam last year me ena yesi no enkoso ahene na jasa fimu ene busumi kakra bi ene no na ye hwe impuntunuma ene nyama hodo a wahye ewodume sokrom wona anokwa kyese enege efe paase yehu ye de nkankoso ahene de wudwumadi a wudia eno no se wo behwe ama impuntunwuma akoso ewo mpasuaso anase wo kromefi se dia da so enkoso no kra kyese ewo so we sada ne de nyina nyama etimi koso ekonanim ewo wukromu na no ena na ye biafo jana a wo yenkoso ahene ewo dumesa kronim no waye ne police station wo sisi akwan green grasses nyadem na ne nyina muso no ade ne ho ehyem eye adwuma ne bi a kyesa wo hwa waya ade na enye nansen akọ hwa se ye kwa na kadwuma sokro no kwa me akwanka menteda na so na mpuntunwuma ne nyama wo ye woni krom ntina boa amese dwuma sokro no ekọ na nimpa edi din a obia ate dumasa a ewo bono mantam no emu na ne ya waya ne bebre ne nyina no ebi egugu social media so ko TikTok ebi wo Facebook ebi won ba bia be fa social media so de ne nwuma a wo ye ewo ne promo no ebi eda wo na mabusia kamehu ne nyina ye nkonkwe video ne bi nyame mpuntu nwuma na na ebi afo jana nkoso hene ewo dumasa eye
ahodoɔ nana ayɛ bi afo jana ɛyɛ ɛwɔ bono ɛne ne mpɔtaa mu na ansa na yɛbɛkɔm na yɛadwendwene ɛho ne akeka wɔn nsɛm bi no mɛsrɛ sɛ yɛ WhatsApp line na yɛde yɛ adwuma ɛna gu screen no so no ɛno anso na wɔpɛ advert bi sponsorship bi nso na apɛ sɛ yɛbɔ ho dawuro advert yɛbɔ ho dawuro wɔ sponsorship bi na apɛ sɛ ɔde bɛboa yɛn nso a number na nso na bɛyɛ 0244961189 wofra mpanimfoɔ bɛgye wo so na afei bibi bi a apɛ sɛ ɔde bɔ asantema so bia no watumi de aboa no nso yɛn WhatsApp line na wakyate yɛn ɛwɔ so kwaku wo yɛ Chedi ampone na namada Roma. Ade enwuma idɔɔso nti enwuma dɔɔso nti ehia adwuma bi esu akyɛ kakra. Na ne nyina santeman nkɔso anti. Aha. Kwakwa ne akwakohwe video no aba. Yɛka so bi yɛ nkɔso hene a ne dwuma ɛwɔ sɛ wodi paa yɛka sɛ nkɔso hene dwuma bi banka ne sɛ. Nti we de me hia sɛ mɛkyerɛ nsɛm bebree san sɛ yɛ kan nkɔso hene asɛde a yɛ nyina yɛ hu bi. Ɛyɛ nana ayɛ bi afogya na yɛ dumasua nkɔso hene de ɔyɛ no. Nkɔso hene asade a wɔsɛ wɔyɛ ɛde boa sɛ bi biae a wɔwɔ kura wɔm ne nyina ɛna nana dumasua nkɔso ayɛ den. Ayɛ no. Wasɛdeɛ ne sɛ kuro no sɛ monka mo fie kuro ma no yɛ titim abere bia yɛ sɛ kuro na yɛ timu no sɛ bi enima bɛyɛ dai ɛbɛkɔ nkan ama kuro no sɛ bia bibi ne yɛhia ɛyɛ school ho nneɛma bi wo na wogyegyina mu na wakom ɛde ama kuro no ɛno nti ne yɛrɛba bi si hɔ no na sɛ wokɔ na sɛ bi anya yi a na wode abere wura na wura na no ayɛ dai ato nti deɛ nana dumasua nkɔ so ayɛ ne deɛ suti mehu yɛ no sɛ bi brɛ sɛ wayɛ adeɛ sɛ bi nkasi ya ne yɛhwɛ sɛ nka kuro bia nkɔ so nyame nana no ma wo mu ahoɔdene no wɔn to wɔn nsɛm nimdeɛ na nkɔ mu ntimi nyɛ bibi sɛ sɛ kwakye adeɛ fɛ ɛde sika na ɛyɛ na sɛ ebia obi nya ayɛ anko bɛyɛ nso sika na nkɛnyɛ de ɛni hɔ no nti yɛsrɛ nkwatentim nimdeɛ ne ahoɔdene sɛ bi nana no mo wana de wɔn do wɔn nsa yɛ bia no ɛnkɔ so sɛ deɛ bɛyɛ adeɛ nana dwuma so nkɔ so ayɛ no obi so betimi ayɛ aboro so nti na sɛ Ghana no enke obia ɛyi bibi sɛ ya nka Ghana na kyekye yɛ sɛ enke ya kyekye ɔman no awie nti bɛda na ayɛ ne deɛ mebɔ na ba so nana kwaya adeɛ ekroma ne nyina so tai na chi a edwumadi a wodi bia nso wotimi di ɛma empagya ɛne nkɔsoɔ nso etimi ɛba na we ɛna nam so ma na ɛkyerɛ mu yɛ nsɛntrɛfo twebɛ na ɛkyerɛ mu sɛ hwɛ enwumadie nkɔsoɔ impuntu a meyɛ ɛwɔ dwumasa ekrom ha sei no ne nyina yɛ miam siko yɛkyerɛ mu wɔ ha gupan a metimi aka sɛ wɔ ha gupan aduokronkron ne die ɛyɛ mia na yɛ biafo mia me bɔtɔm sika menemu fefre ɛna mia me sika mabere anya ɛna me de ɛboa ekuro no na wotimu sɛ ne nsɛm a wɔka ne de wɔno a wɔwɔ ɔdɔ ɔwɔtema ɛma ne kuro no sɛ sɛm wɔde ne nkɔkora betwa so ama dwuma so kuro na timi anya nkɔso kora mpo na wɔbɛyɛ yɛnkɔ sɛ na nanum asɛm mmre. And you won't believe it. Up to now, me need to grow more. To make up our order, and fine, me papa will be a crime and be a crowd them. And some people are like, Nana, Sifi, nothing. And so yeah, if I want to build a house, there maybe some 1.5 million Ghana cedis, $2 million, something like that. Missy, just imagine, me come how much I 2 weeks. So just imagine, say, must spend 1.5 million as if you have a 5-bedroom. Nice. Hey, do me some cost for him in the one, need I knew a power. But 1.5 million Ghana cedis means a lot of things in the town. So why going to build a house that when I can stay in the hotel and pay maybe 1,000 cedis a day? So that's the kind of money investing into the town. Kinyamaya madam you do Prempeh so I'm so fine. Now I've been able to do things that we say so near. I can also go and then get a place for myself. Me call na prepare within 2-3 months and I am for Nestlema a land be na facility. So later I say so for be na a tall land no. Na be marketing time for say omo mfa man to omo command over before. So there was some misunderstanding. So when I heard it, I told them that I'm pay land because I don't want anybody to think say I begging because of land be na. No, I don't want it to see. So me raise the fee. I can buy land. No me see me fee. I don't want to take anything from that town. So the be obi nkwadwen say or beg position because office will be benefit be free. So far, sika must spend okuro me catch you in the show. I wouldn't say don't because it was miniska. But when you go there, you will see what is there. Okay, nti no credit no and very easy. Na your baby anniversary, you know. I told you that we group people on social media financial transformations. Yeah. They registered in the US, registered in the UK,
registered in the Middle East, registered in Ghana, registered in Canada. Wow. So all the members, I don't know who they may. So they've all decided, said they want to contribute, especially for the anniversary of Bayano. Many of the things that they want to support. At times they may require this time, but they street back, we are going to concrete. Maybe a 5,000 bags of cement. I'm on social media. People will be contributing to 5,000 bags of cement. We are full street based in the So that's what I've been doing. So when it comes to the finances, it's from my own resources, but my group members also. Nana aye bia for jana duma so Omanhene and I kotie no eba ye no kwaku Sweetie. Utie nana ensem a wo kan a obodoma ne kro ne ba. Sweetie nkoso de. Me se wasede. Ene se abre bia na sweetie wa wote kuro ne mu ba bia wonti firi de ntimi se be bra bia sa ba bia ya wo na kura wo firi so de ntimi nya enkofa foforo ma me de ma se enti enyema ba bia wo benya no e wasa wodi bi ko enye wo a wontiri ma wo ma wo na nanom sweetie me ka wo na nanom no e bia wo baba ɛhɔ na ebi ɔbɛwo no yɛ the best set ne nneɛma nyinaa kuro ne din na ɛda so make sɛ ɛhɔ na ɔbɛkɔ school ɛhɔ na yaresabea bi wɔ ha ɔbɛyɛ na ade baako na na yɛ a mebɔ na ba so suti sika na nya yɛ nyinaa enko obetumi wɔne ne mma sɛ bi sɛ nka yɛ nya sɛ bebree bia sampani bɛyɛ aduasa so sɛ na so a nka bifiri sɛ nka nkuro aka keka no obiara na meboa na suti enkomra nyinaa yɛ sika yɛ sere nyankopɔn na nanom sɛ ɔmo mmoa na se bi ye nananom mo tim konya so anko mo fi mo pem se nko mo be ye kuro yie no nyame ne nananom nto mo nsem ne omo ye bia ntumi nya dai enko so dwuma su anko so hin ba bia obi nananom nhira no sa se onya sika ne so tin ko betima adwene ne yefu no se de se bi mpanifo no ba mu mpanifo ni bi mo ye dai ye wose ye de ko ha ye mfa anko na so no atumi ayi ni botom sika wankwa kebosia wankwa jilobi wankwa ka kira aban se aban bra beboa me wo hu se da bi aha na me firi ma me nya ne yie na me ntinam se de ye kon performance de bi yesu tia na me ka se we ye mpedefo wo tu kwan na so ti se wo tu kwan dia ye wo ho no ko hu bia na kwa be dey ba be ye bi enu bi na na duma so ya nkoso hene wo ye den wo ye no se bi nka ye mpedefo ye watututu akwan ye mpini mo makaka kane nyina tu akwan na suti omo ba no mu kuro mu firi so omo so mu bie ma tretre ma ye se ya nka Ghana no nka ye kra behwe nanso ye mse beba dabi saa na beye ye sere na nanom wo da tete nkonya so no esia no aban ma be siesie ma obi enti ye na nanom ahemfo aba mu bu omo man no omo tena ho a omo hu sesabi omo man no ye na ye de ansa na amanyosem ba be ye dai eba be wuram ya ye de ya ye fa sa se aban beba mfie nan kokko mfie num no kokko ba wo na nane de wo ti akonya so saa ko se bi kokko okura enti wo ye ne ya wo na wo ye dai enti na na de suti enya ha de be ya kasi ye bo na na ba so suti bi a daje po boy na na ya de wa ya de ana ne nyuma kakra ya so aba me se kuro ni din apagya ba bia na na nko na esi police station na na nko na esi police station CCTV camera ne ade de ebobom ti ka kuro bia puntu nyuma ne yesiesie go ye kuro se ya Kagana kwa nenim papa na duma su ankoso de na baso bode de ensa na wa ya de be wo bia Asantehene TV ahwefo nyina mo ye dansefo yakwohwe mfoni na ede aba di kuro ne na tie de wa ye no na ya de na ya mpre no wa ya abusiafo ya to ansa no so ede amaodia na na dumasa eye wanum nyina ahwie ye no ene ni wo bodwa data na obodwa data efrefrem panimfo na ontimi enyi ni wura na Dormahene enso emfiri ni dwumadi a odi moton sa efra na Agyemang badu ema oba dwumadi no ase na ne nsama wakan ye bi no ano ehye yenkwa na yenkotie na Dormahene e wo dwumadi na ase bi ma Mubetie amana tumnua Omanhene na bi akoto maame sunyan hema na bi akoto maame domase number 1 hema me madam for mrigu paramount chief a obaye na bi nkonkoto na na domasua hene na bi nkoto na nanoma abewo domasua nyina titro na na jana aye biafo eye Gray only OBM na amanfo wesamre jumadi abade chairman sano ese nitia wa ne se okwa wiye na chairman enwuye nye ona na mebeka nyina ne bade chairman no ka ne se won nyina wanhu ne obaye ndikase wahu dia na gese kama wiye so maka ne se ya wiye no bia ne mba ya adwene se dai oye da kese
da kɛseɛ wɔ bonomanim ha ne sɛ nsoroma ntenka bi apie yɛ bonomanim ha na nya baabia ma mesi sɛ dumasua wohwɛ na nneɛma a yɛnhu ne na ɛba keka nkasa me na ɛbɛma adagyeɛ ɛbɛbɔyɛ na wɛ sɛ mama no so a yɛwɔ mmeranteɛ bi bɛwɔ social media no so bɛbɛfrɛ bɛho freedom fighters binom bɛwɔ ammerɛ Twene Jonas nom Sugar One Frema shows binom bɛwɔ Germany Dikro Ɔhene David ɔno na odi kane mamte nanai enka na da bia mafidie ne de hwɛ hɔ ɔno ɛnam ne so ne nnɛ anwonwasɛmi na nadomasi ahene amamkwane na nnɛ maba ha samre adeɛ tiawa a mɛka ne sɛ ansa na ne nde baeɛ nde bɛtudwa abonofo yɛhyia sei na ngɔha deɛ nga da a mɛka bi na no sɛ huhu adeɛ bi a ɛkɔ so wɔ fiapre mboa sao fiapre hene nyɛ yɛ ne bono ha boa fiapre hene me deɛ abakɔsɛm ɔwɔm sɛ nnua ɔyɛ aduanani sɛ me so nyɛ aduanani abakɔsɛm kakra anim no na saase na ɔte so no nyɛ bi ne de man baaba de man no bɛni yɛntam ha anya dumasefoɔ nneɛma hu sɛ anya dumase koraa na ɔnkɔyɛ sunyane nyɛ bɛ ne bɛwɔ na ɔyɛ dɛn ne nipa ma wɔ asase watena so akoko bi ma ɔba bi tena na ayɛ hɔ bɔne bi ma ɔba bi tena ayɛ hɔ bɔne wopɛ ma nyina a yɛ kwan papa so no nyɛ serɛ ne yɛkɔ serɛ yɛwura dumase hene sɛ yɛserɛ damfo yi baabi a yɛsɛ ne kuro no aba no apagya yɛmpagya no yɛngu so na ɔyɛ dɛ no wofa dumase hene akyi wɔ ti hyɛ baabi na Ghana mebɔ kɔkɔ Ghana for na sɛ nka bibi a mmerɛ no so 70 ne yei ha akrachefoɔ obiara pa ɔnyɛ dɛ ɔmpɔnkye na deɛ bɛka no sɛ nnɛ dictionary wɔ biara fo nsomboa bɛka paramount chief a na chi bibia ne wɔ bio kasa nwɔyɛ ne asantefoɔ aka paramount chief akyi ɔnhwɛ paramount chief bɛna chi wohwɛ borɔfo ma na chi no bi ne wɔ bio asɛm wɔ yɛ aka na Ghana for ho agyegye nneɛma no so dodo Otumfour ɔyɛ manhene ɔntimi mmɔ manhene Otumfour yɛ manhene ɔntimi mmɔ manhene enti dumase hene fiapre hene yɛserɛ no Otumfour Asantehene ɔntimi nyɛ no manhene me so far as I remain the president of the Bono Regional House of Chiefs Otumfour ɔntimi mfa manhene ma abra me mente aseɛ ɛnyɛ possible kɔɔto koraa woka mɛda mabu so nam kura mɛdam amaborɔfoɔ baba bɛyim na menkam nama ne nyɛ tentene yɛnnua fiapre hene ɔte bi asase so wɔ bono a ɔmmra na aborofoɔ nipa na ɔte na asase ne so no yɛmfa gyantoa nkɔ nananom anim nkɔ serɛ bɛ sɛ woba no na deɛ ne mu ayɛ duru ne bɛma yɛ kwane yɛmpagya fiapre hene mente yɛi ɔyɛ manhene a na ma asase agye bi aga na mmom asase ɔte so no yɛ bi deɛ ɔnhyɛ Otumfour ase ɔnyɛ ne mogyaa mede kakra nim no sɛ ɔyɛ dankyerɛni akoko ne ma ne nam a ɔkɔpie takyiman ɔba bɛpie dumase number 1 na asase na ɔte so no ba ɔyɛ ne deɛ aprɛko pɛ na nyɛ ɔno no bɛhyira wo obia menteɛ sɛ Dormahene mentumi nhyira fiapre hene nyɛ ne manhene nipa bɛtumi ahyira no ama no ayɛ manhene ɛyɛ dumase number 1 sɛ yɛ ne ndɛ nkama sɛm maka ne sɛ awie no na neɛ nde bɛtoa so ne sɛ nɔkorɛ ni abonofoɔ yɛwɔ binom wɔ Ghana ha yi a bɛde hawo bɛte bɛbaa bi na yɛ ne bɛde hawo no aba bono ha na ano ho ahu sampa
ahemfo banye mienu hene ba akoto na opese wa opese oyini firi ho no de kokota na bedi banwa ye koto na be ko asenwe ma aka bebe nkokoto wanhu na osisi sampa abono fo na no ohu ti obodom na me aya na dom am pese bi mfa me poso nso bi o ma be ni samani odene na wo de udisi ya metwa na mom Arefo na Agyemang bedu otoso mienu Dormahene na yekotie na no asem eba ye no baku yetie Dormahene nsem a oka ye na oso Otumfour eye Omanhene enti wontimi mo Omanhene a na obeso wo chese say why kwa na obo kwa so Omanhene suti de kan no nana Agyemang bedu de wo ye ne menti ase se bi mpredua nsem okotena wo kan ye nyina nye no ntini ye frɛ no anya no ntiso mpo ne ye frɛ o ye se bi obi na eye mpuntunuma wa wo ye ne ketua wati ase obi na eye mpuntunuma se bi mpredua ede aboa Ghana man ene se bi bono man na bi akso ye nyina ye so eno apaso no Dormahene na so Dormahene so na nka suti me hu ye nka wo koye no o wa ya ade na wo bo na wiase nyina atene nka de wa ye na sabi de bia beka Dormahene mi minim de wo gye suti de bia mi gina fia ameka eye bia wo tan bi no tan Asantehene keke san se de ekoso wo sampa wo de na no si ne hu de ama sampa na be sie san se eya wo ya bi ene ye den e wo Dormahene mu ye hwa de nana samba jafra sampa mahini ba be suan be si bi kire kotokɔ Otumfour se tutu otoso mienu eya Asante nyina ye hene na sabi ye de ne koye na ensem na wo se ye de ne kofa Ebono Regional House of Chief ni ebe gazette no National House of Chief edini kono Dormahene no ye president of Ebono Regional House of Chief kona asesa what you say enti nsem nyina ba akogina court what see abusu bi ye ba be friend nsem ni akwa bobo nsem ho enti ne hu ne se eya moya bi sampa mahene ye mfato hu oni ne ko school degree a wo as a judge no ye judge on mahene ya sabe bo ne mahene enti amoya ne bi no se nana Agyemang bedu Dormahene enim se ye pegja eye fie prehini be de mahene a wone ne ba ba ye pe enti ena wotan no ayese no na suti ye hwa de why yemisa ye ho asebui why ene pegja Dormaa akunya ne be ye no mahene nana Agyemang Prempeh the first eye Otumfour a wo koye ansa na yewo primso eba ene pegja Dormaa ehene ebeye no man ehene hye no so no ye Dikro ena himfa so wo ba ya wo ba be suan ye eye manhia ena wo ba be ye dai e ba be suan ye esi bibi se yewura eye Otumfour Agyemang Prempeh na ya fibe mu eye 1935 ena ye de saa ne mani nyina be dai wo ba be si bibi na so tie ya pegja akonya ama akonya ba be ye kese na wo wa ba be fa akonya edisua bede na ye ye ne so mina so eni o Asantehene bi oye ne na ye ni enti kampo wo de kai de Asantehene a wo ko na kura odika ko ye eye den ma wo na so Dormahene ntiase e wo ha no ntiase wo wiase ba bia wo ntomene Asantehene nya peda da bida se wo so wo ye Asantehene wo ye duane ni de na chi efiri asumenya Asanteman so abakosam de yesu ade ye hunu no se bi asumenyafo ne aduanafo nyina wo mu nchi fie asumenya Asanteman so na se fie prehene eye duane ni de a Ghana constitution na ebo ye nyina ho ba ye nyina ye hyase amma kwan se Otumfour wo say to the second ebetumi apida fie premahene aye ne mahene what you say enti minim de se bi previous Dormahene ye dai hwehwe yate ase ye mena we suso o kan asem bi se bi previous Otumfour aye mahene o kan bi se paramount chief achi ni bibia anya dai eniwo suti paramount chief producer benya the word paramount chief on fan to so nya dai emfama the meaning of paramount chief was in the chibibia ni hono se paramount chief bibia ni hono de a nana Agyemang bedu wasi ade yo yate wase ono oye paramount chief oye paramount chief ye hwa de so oye paramount chief di a why the yen paramount chief Otumfour o say to ya pass what you say enti na me twa na say anso no bi ba yo Omanhene na se nipa no kra wo tumi o wo soro e chen wo ebisi woni to osoro nchawa kwantimi nyawo Omanhene Otumfour edi Otumfour wasa yusu ye suti Ghana de bia meka ya bakwasem ya mamre ye kasa ye kampo ye de broni de eneka ye hwa de ye bank ye wo ye ntro ye abede ne mamamu ede ye try ye kokofa broni alphabet no ene de ba be chiro what you say ene ye hwa di bi ti se ochire
ye try the O and the kind Bruni alphabet nyakwa ya and what so the you say ye ka ye kasa etro ye kasa suti nkanya ye na yama de wuni o enti nana Agyemang bedu say sabi Otumfour ye Omanhene a why ne peja no mane be ono nso be ye Omanhene Omanhene Otumi so sa bo Omanhene a dabi enti nana Asantehene Otumfour we say tutu edi Otumfour asase we so nyame firi ho no ma bidimam ya Otumfour ne wo onfa nhye ne tirim nana Agyemang bedu ye Dormahene onfa nhye ne tirim se asase we so ne wiase asase ase epoase ba bia wo wiase ba bia asase se nipa ti asase we susu de obi no Otumfour sa Asantehene onfa sa de ne nhye ne tirim e na di Otumfour so tie o pese o translate Otumfour de ko buoni putoka semu a ase kire sen Almighty overlord the imperial of the Ashanti kingdom e wo man onfa to me say edin Ghana e bai e ba beto Asante e wo no what you say Asante bai fitete ansa na Ghana kra mo ba be ka mo abom se mo nyina mo ye mo Ghana fo enti nana Agyemang bedu de me hu se e ya moya wonim se ye pega fie prehini se sia ba ba ye ne Omanhene a one one na ba be ye pe the dibra wo no one na ba be ye pe and here hwa de bi so wa asuti se producer benya a Chieftaincy Act a year 2000 and a nanka suti where we did a Chieftaincy Act as a mention Google na mention I mean so men can be sabaya producer crowd to so I mean so meeting ya can canasha for at here yeah share sa act ni ma was say on 6 March 1957 and as a South Finland na Ghana so yenya ya fa ahudie sa wo so me kwana na Ghana so yenya fa ahudie okay the Kingdom of Ashanti and the Northern Territories, the Gold Coast Crown Colony, and the British Mandate of Togoland to form the modern state of Ghana. That is a Sabreno, or the Kingdom of Ashanti, the Sabreno, Ghana, Asantehene, or Mine. And I know manager, manager. What you say? CEO of the company, the between manager, manager, and said manager, no, it make a Saturday CEO, they say, when you move fine, say if your manager, CEO was a accountant. What you say? What you say? And he said, they said, penny for. And a woman, yes, say, and enjoy Cassia as an Israel. Yes, I am Sadia day. And to the Nana Agyemang Bedu Yan, the Sutimenti Yasia. I am more ya. Okay, said the old kind of 6 March 1957. Saturday in your family. Yeah, Baba for Ghana, and a modern state called Ghana. The Kingdom of Ashanti, the Sabrano, Asantehene, and the Northern Territories, just a Northern Afwan, also, and the Gold Coast Crown Colony. Was a Sabrana Ghana, your friend Gold Coast, Yebenya, Foundation, and Sanya Dino, Ayano, Ghana, and the British Mandate of Togoland, and I animal from Mantamo for so, at one woman, million a kaboom, at Maya to Yaman Ghana, and it is a Ghana, it's a Sabrana, a Gold Coast. The office of Asantehene is now a sub-national constitutional monarchy. That is what saying. Yera na se tutu ababio Asante se say ne yaka Ghana emra no kra mpona ne fa baabi no yera na se tutu ababio ne nsa ehyemu bi ahyemra no enye ne nsa de ehyemu Ghana Otumfour ne aban pe ene betimi ebu aten sa abuyama Ghana Otumfour ne Ghana aban de ebu oman Ghana and is protected by the Ghanaian constitution. And I wish what monarchy no monarchy a kingdom paramount king the word king so it will be kasao the word king something Otumfour say to bigger than king why you can see chief why you can see the king sans Otumfour o person will be translate is almighty ne yankwa mo amobro kasa apart from almighty e say bi wo bi emu dia and we so say Asantehene and they mean here to say almighty the word almighty e say bi wo bi emu dia and we so say Asantehene na say almighty e eye Otumfour translating bi anu bi emu dia asase ase epoase nsuo emfrema mewiem Otumfour wa asase so ne Asantehene ti Dormahene ne kasa ya wo hwe ni sabi bread ya Asantehene wo ye no suti aya wo keka wo kire na dwen wo ye bibi sabi se o pe bibi wo papa wa na o pe bibi a ye mfa kasa jejeje ne kokwaje ye de kasa de ene kokwaje wo ba wo pe bibi efi ne kunu wo de adada ne
journey akrokro e na kwa kwate e ko gina bonten ko kan kura asem de ne o chena wo tena se what you say ko me ntwa no mamem kaka yenhwe Dormahene kasa no was say Otumfour so wakapa wontimi mo Asantehene na say oboni din Otumfour no o say Otumfour eye Omanhene ena wono Dormahene no so ye Omanhene na ye ka regional House of Chiefs wono Dormahene no ena ye pani a woda no enti so wo ye Omanhene na ye run say to aba bi Otumfour so ye Omanhene ada na House of Chiefs no Otumfour nka ho bi o say ada na House of Chiefs Otumfour nka ho bi so wo ye Omanhene Otumfour so ye Omanhene ya me de papa suti National House of Chief say producer betimi dey we na to Chieftaincy Act 2008 579 producer mfanto so no obia nka ne ne kai emre da ho ekire se bi ya hemfo mo wa Asantehene Ghana nyina no ye form ye no emre da ho ma ya hemfo no kwakutwa na me husu wa hiti para for yen sama ye de ebro ni nyina ne ya hwehwemu ye google ye na ye hunu ni nyina ya sanso aya background investigations bebre enti so wonti bibi ase a na so be google ya wonti ase bia ni nyina egu Google one YouTube app bia pa bia no wo so a ni nyina be yaba ama yen sama ye ka chon enya say busimuka ensem bi na ye ka ede achogo kutu aso sutie ye kwa National House of Chief mama fa regional House of Chief nyamfa so regional crowd ye kwa region Akufo Addo Nana Addo Dankwa President of Republic of Ghana wo ba ye no abecheche abono hafu no abenya bono enya benya bono regional House of Chief ye hwa de Otumfour say tutu ye to ne so aba daddy Bono Regional House of Chief, National House of Chief, Obia wo dibire obia ye to so aba. Mfie nine na so na wo Asantehene betina abanya so sikadwa so mfinhia duonunum. Sweetie, obia no wa ba se wadibi sole kwana memla medibi. No House of Chief ko National House of Chief, yewura President of current President of National House of Chief, yewura ye oje abobo ya ojebi. Wono we need to be very good. And we also a traditional area, pass one now. We need to be put so be pin and no catch something. When you been put down, forces 7 trade bias our mind. When you been put down, and to be president beside Dormahene, ASEM says, Otumfour your mind in our Dormahene a wire. One time was Akonyano if you Dikro and not ye judge out in a bedroom. It be catching for forces 7 trade bias and one issue Lord we no munyai santi se sia ya muso ku kusua ba we an ma be keka ade omo do ma sua nya adwuma jaja wuti bedwuma wo kasa ya fere wudwabo ase wuti mi bie ano kasa sabi sembo court ebua asem ni wi ye Ghana mre bua asem ni wi abo ubebu so enti na Agyemang madu pese wo kire ye se wo ye judge odi asem wi ni wo bua obi fo a enipa no mfa no ni sana sisi ya wabati no kwa ye judge no opotena dwam na wodi asam na nipa na wodi na asam no akasa judge asmo wakan dia mintie mebuso ono akasa no ede no obeye sa enti se sabi mpre asan ye de Asantehene sabi wo ye batampa no for tabada ba obi aye dai na nya sa ye tai na chi mem no dia Google no ani abakosama ewo ho when nyina so ye research abakosama ewo nyina kire se de Dormahene kan de wo ye nyina no so anya no kore sa sutie ye hwa de ene no nimdie ntraso ena ma Dormahene ye de wo ye ma menka sa adinti na meka we se wo ye busuani na wo se wo fere wo bianani dia ura na Asantehene pre no kre san se before so we bie wa no aka se wo ura ene Asantehene wo ye duanani dia wo fere Asanteman so ye sumanya Asanteman so enti wo yewura wo de ne ho kumawu agogo aduanafo enkonya ne bi no what ya se nti so ti wontini nsan we bo nyina ho enkotena doma dia na da wampem e ho ko ye tama ye na nanom kokoko jeje nsanse ne ade no e ho no kokko pie ye ene ne wo doma na wo ye Dikro ena ye na Otumfour Agyemang Prempeh a ko ne be bi ko akura epega akonya no e no be ne manhene enti Asantehene de eda Ghana constitution mu se wo ne Ghana ena ebu oman Ghana no kre Dormahene so wanti asia wo ye judge won fashion itiri constitution embra na da won sa na tie ansa ne ye ba be dia tum 6 March ye nyina be nya fa wo ni ade embra da won no e na Ghana mbra ene Asantehene de e na ebu oman Ghana nyina enti se Dormahene ti asia obetimi akọ ada paramount chiefs on one dey no se paramount chief bia ni obiem na won ko bisa won ti asia National House of Chief de bia wo ba wo betena wo beto Asantehene wo boda da Ashanti Regional House of Chief, Asantehene mpo onimu bi. Mo so puru chief so, Mrs. Asantehene wo Otumfour so.
Paramount no so Paramount no be so Otumfour so say Paramount sa Paramount me pekura meti so say Paramount there so tie we ye supreme but Otumfour is the almighty king. Not just say ehimfuni nyina mo penny and Otumfour is that then one thing emre bi abakose mo nyema bi atwam say 7 biasa ansa akokko ne ade ne ayi nyina ebekọ nyina no akwase bi oni ba ye kurom no wone ye nananom ba bi di akon no akwase kokko ba ne wo say zia ne ye ne mo akon ya musa mo odene na sisi mo amusum sikadwa sa tam na suti mo amusum sikadwa sa tam na yakeka ya nananom enye nsem bia de betima gira fidie so aka na so me ten wo kakra se de bia Dormahene be hu ni pa se bi Otumfour we dey wo ye sa tam na ye nananom akeka amanye ne amamre kwa so ahemfunsia na oni ka wo akeka omumma we mu tirimi ama ye de ye amanye ne amamre bia omu nyina agitom se omuwura obiri konfo ma omu nyina tia so omuwura ene de se de mpia se sikadwa be firi ne na so ba be sifu so no wono ene ye omu nyina panini ene omu gitom kwase kokko be bu o man ya wo se bi se embra na dawa ko se wiya so Otumfour asem mu nyina mu gitom obi eno yi ne mu firi mu sa ahemfunsia no that is Paramount chiefs na no wo no omu nyina da so wo be sine ansa ne ye wure be pejapejja wono wo ye tu ahene usi ahene sa Asantehene tie enti se Dormahene so won tie ase a abakosem wonko edai wonko hwe na Asantehene Otumfour se titi nani obi Chieftaincy Act 2008 yanko producer factory screen so ni yanko kan emra suti kan mame Chieftaincy Act 2008 factory infoni so producer yes factory so producer ya be so de beto so na dia mekan kan ya no mensan enkan ebio na just dia mekan ya na. On 6 March 1957, the Kingdom of Ashanti and the Northern Territories, the Gold Coast Crown Colony and the British Mandate of Togoland to form the modern state of Ghana. Not so the church, and it's a sabre no crana Santo. No, mind that. I am mind that. Ghana running in producer a part of 579 Act of Martin 1972. Because now the young kind of kakra. On kind of kakra na mame Chieftaincy Act 579 no on fanto so mame na yenkin kan kakra. Entitled Chieftaincy Act 2008, may I say, an act to revise and consolidate the Chieftaincy Act 1971 into bracket Act 370 to bring its provisions conformity with the Constitution and to provide for related matters. Date of ASEM 16th June 2008. Not just 2008. I think Penune and I want to say share some running na. It was enacted by the President and Parliament. Very good. And I think so. National House of Chiefs. Section 1, National House of Chiefs. 1. In accordance with Article 271 of the Constitution, the National House of Chiefs consists of the paramount chiefs from each region, elected by the regional house of each region. National House of Chiefs. Emre da won se 700 years amman bia no mantam ya Ashanti region bona half region ni ade ne bona region no obi yi nipa num a wo ye Omanhene num what you say and two time rado kwa se amranda ka to se kro eduru sa bia ye ho no na Omanhene omo no munum a yenyinyi ahemfo mo nya Omanhene bi nye dai anka mo mo nye enum na ye pe no no mo bra begina mo mantam mo National House of Chiefs Asantehene nka ho bi ye ba Ashanti Regional House of Chiefs ya fa Asantehene nka o ye kese se ne sa ne nyina. What you say? So the can say the chief of the 2. Where there are fewer than 5 paramount chiefs in the region, the House of Chiefs of the region shall elect the number of divisional chiefs as well
as shall make up the required representation of chiefs for the region. Said the church. That's what we have now. Mine, Corona, I was in the Agyemang was Asantehene and Omanhene was Asantehene. Enumua. Ye Hene the other day. I say, yeah, divisional chief. Divisional chief. And I said, Dikro, Omanhene were Dikro and our Hindi or Prempeh or okay, 3. The National House shall have a president who shall be the head of the National House. Very good. Emra Ghana National say National House of Chief one. Ye be obi a obedi mani mu ho. Sa nipa 5 no so obi anya nipa baako. Ah obeda sa 5 no. Na so mo nyina so kambo ma. O mayi baako a ono so obeda o ma no. What you say to us way. Okay, the president of the National House shall be elected by the members of the National House from among their number. Very good. Enti nipa do do akwa piem sa nipa 5 enum na ye pe na mantam bia no ko piem National House of Chief a mo nyina na mo ba beto aba nipa ba ko se wey na ni yeso ni asa yi the vice president o kan kwa na sa da mra meka ni yi the vice asa the president ni one mo a obe atise the president no. So the National House shall have a vice president who shall be elected by the members of the National House from among their number. So the whole canano. So the first one say omu person who pay no mu hu a wo nko na wo nko go na nko emra no eda ho no Ghana mra if you say ba ye fa bi nka ho ye ni bi nye de efiri ye tena na tie constitution na e kata ye nyina ye so no say na e ka what you say na obia so no e wo tumi National House of Chief President ye wura ASEM president na na odu oni mapa mu nyina ba ye peni wo pe kanetiti esumenya man na ye wura wo din ho wo nya ne ba bi so enya ba bi onso ba bi su kakra ye mu se na Omanhene bebebe so aba be dey aba be du current one nana oji awo ho Agyebi what you say on na sisi a we dey o ye president of National House of Chiefs wono no wotena so mfie na kotoko hene ye ntono so aba enti nana yaw Agyebi Kosevi Anyanso traditional area. Wahine a wo ase no current National House of Chief President onu kontumi mie na no nka nkire Asantehene the imperial the overlord the almighty Otumfour sese bibrabiasa Omanhene. Otumfour aye emperor, Otumfour ye monarch, Otumfour ye heaven supreme, Otumfour ye almighty, ye overlord. What is it? Obro, Omanhene sama wo kanini na. Nti so se wo fa Otumfour de ne beto to paramount chief a wo de nani. Enye what's in any monyan? Say wo Dormahene so obi amfa wani di ama no be fa Dikro. What you say? Wakunya so na Dikro en ya be peda no ya be ni. Sa enti wo pini mo bi nti we. Yeah, Dormahene suti all ye ni nyina no we mra nim ni. Enyam ka me ba che Dormahene ade. Oni mo ma pa. Me de me pese me bie nyema ni su na kire no se bi akora to pani tu abofra sofo. De Dormahene wo ye no ubeja wako se de biasa na Agyemang badu o se ade ya o kan so ja hokọ ye no na enjirima ba na be ye wo time da wo mo ni se biasa asan na so Asantehene wo ye no focus ye nipa nyina ye de eno nti na won so so na so suti akoya Asantehene de santoka we ni ya na ye ma Asantehene nko anya dai san se Dormahene person what Asantehene ase pa dia ne mra na wo so usua no sua kakra nya dai enka ho na wonyai se de bia ba bia e be fred okwakwate ne bia no de Asantehene de bia fom fie prehene wo Otumfour we say tutu wo ho kwan Ghana ha no ni wiase ba bia so be pija no aye ne Omanhene suti manuasi abusafo kwaku anuasi mejidi sawa wo twa no so wa dwinche bebre efa science sem yi ho sawo ya Asantehene sawo nya Asantehene mejidi sawo ya nya Asante asem na enya Doma asem we sawo tina se no akasa wa analyze issue no wasoso bu nkompo na wa hye abakosama sua na wa hunu said asem no no kra esi etie efa na wo de wa dwinche no comment section wo bibi woni enka ne ye kwa betimi aba be correct ye comment section e wono na ye nyina yetimi asua ade abo ama my Ghana timi afa ne ntoma pa efa ye ndumade ne twa go YouTube live Asantehene TV aya no like ya ma ya no wa share wa dwinche no so the comment section ye hwe wanim ekwan na wa subscribe to media no e de ama Facebook ye Asantehene TV TikTok Asantehene TV email Asantehene TV1@gmail.com ye WhatsApp
WhatsApp number 0244961189 and once now pe advert sponsorship ya obefre na mpanifo agye wo so niema ye ready ye ni nyina de kenkan ni nyina no so producer ni ni nyina ato eye page no eso obetimi ahwe videos e de ma wo nyina no ye mbo e ma ni nsi na mu kunya ko che adagye na wo tena se na wo hwa obetimi ahwe ni nyina esi na wate ensam a ye de ebra wo no ase eye ye to ansam no so ade ama onyame ye do makosiada ebeye enne ye wo sana na bosomi da edikan pepepepe na ye first August abosomi watwemu ena afimu ye wraye nyame ye adom akosiada eye 4th August basana bosomi na ya etoso and 9 yewra na say tutu ababia Asantehene Otumfour obedi akwaside e wo UK enti no ye nuanom ye papa nom ye maame nom ye nananom amuwo kwase broni krom UK ne die padwemo atedenne mo kan yewra na say tutu ababi onwen na ne mu ni akwaside na kama ye nso de ye pipe e beta ye chire amadwomede na tina ye kama na wie na wo ba nso a nyankopon ne nananom aka ne ho na wo mode no aba could be back one. Media Kakam, the back one is a 7 Asan. Dormaahene Asantehene, 70 Timubi and Asantehene, said Dormahene bar or better no. Sunset, Agyemang the Pijan Dormahene Necassie, and T said the media Futu Kakana, Agyemang originals of Chieftaincy, not now Kunya, anyone abandoning us to Dormahene F4. Sunset, say, Penny or tell him, Mamma Ferry and Cano, you wouldn't carry for a reality. Sunset, when I'll ring money now, and you move to Dormahene for. Now, my dear, this ready and so at the Ama 7 years. I had a non of Diana for you now, so then say, and penny for the Kayaka. A woman in a moon and will flee or buy it into Omanhene Casacheka, sunset, and never. Say what they ni Pakistan said Otumfour any man and yana safa or your Wahene Sabe Yashano so Oceania Yashano so ya boy and bra and to say Wujina or a domo now can send the asa Casachitri and Samusana and more fry ban years I didn't have to say yes at the first I would say Jana baby yentimi Casa said your pension and penny for now. So the other penny and walk as a couple Kenny Jonas Munity. Now Kenny Jonas Mobeka said the Anna Yatim did money and to say, oh, Henny, what I want here. You be says I could put in Nessa wouldn't be a what I want my children when you're now ye clear forces a contest of my henny. Very much tonight on the 14th of September. Bosumi the enemy, yes, from the enemy are in the toss do 9. Or better, when you're so and finish here and noon. Okay. Aha, and Nanasi in Ayemra, and then it ran on Shefa. No one, none more said, and I must say more and fish enough for. And this is number yes, that's also my Asantehene TV, a Jumaya phone in a teaching Morgan, or brown one, as you made him near Digimedi Babonting. Mira. Wantena what you could see in Sama, assuming my Asantehene will be our own consul. Paul Baini, a yenana at a penny Nikaka, almost US and Wichim, Umujuma, now who shall be Pierre or Asantehene TV. I was sending with the Sansa YouTube Humanity, credit in this car and Fremano and Wantene into my ideas almost a mobile judgment. And I'm saying, none more Yawa de Yen, so far saying and so. It was say, or new road, then what you could see in Shaman so ending the son of Yen, tune to Hene. Is here not where Dikro is here. I made Jemaya no bring sir. Or no, so I'm a trim papa, and I'm a Jumedian, come pa, and I'm a man of qua, and young more dame. No one saying for most so far sickle, no feno, or Fabi, Emma, a new route, or then what you could see, and Traman, so, Judge, and so. Di anususu edi ayemfishia enum sa ananye enum jajene say enum na 25 and 5 years yeah anususu edi na 5 years anniversary ni nyina mu hihye na bra so ende ebeto mani afrefo yenhwe comments kakra eba dwumadie no as Isaac Dark was saying Nana may God bless you and give you strong and long life but be bold and advise Dormahene I just nasma work and ekoma dumaswa titu ye dumaswa also one one time abono owobono emantemodi na hene ewo eho George appears so sometimes we need to thank those who donated also that's what I just said Dormahene be gina okan nsam no aseda anase ni munyam ye wosan ko demma dumaswa hene na no de wan ka won hwe and one money as some cry at the far a
Baby, Georgia Pia say that means King Charles is paramount chief because because in dictionary there is nothing after paramount chief. That's the Georgia Pia canon. So Krata a book yemfa metoto ahini nsam ho debi. Asem we are making suti krata e kura me ntina na me ba hwe mu susu me dia ba na me refi wakai me bibi e kura me ahini ba yansa na ye de eba yena namono na they were speaking orally the anti America of protocol no na ye kasa na akwa ye ncho ye abed na ya ba kwese me emfa ntro nye dey emfa ntro ni aka wona na we ne ba na ma ne be nanso ne mere ya nimdie na ba no e na fe ni ahya ku chire bibia gu nkrata nanso amane ni amamere kwa so ntimi nyi bi mfi mfa bi mehyem de tie sa anete and I think so so Ghana man in London or say it belongs to Asantehene and it's what fast say so Ghana man ye Asantehene dear okay one blow say Asante your mind and no yeah was say well done guys one blow can say you can't compare books with history said na pepe for Georgia Pia ye no there was it seems we are cowards yeah yenye cowards ye de yebu papa just what part as a come say ahufuo bi ewu mu omntimi entu sutie Dormahene sutie 700 asade hwan ma committee Georgia Pia George ofa George na me nshira so hwe dwumadi nanso George ye tie ni Otumfour sei tutu Asantehene ne ntokwa bi wo hono mu a 700 asa enye wono na eko na hemfo na eko na emu Asantehene wonye yipa wotete yipa enti Asantehene be bie na no be ma obi kwan se bia di yehwe a yehu se na asumanya fo be bia ni ntiri fi na nkoso wo no enya na yewura wote ne ho asumanya man etia men ne na pamu ekasa kakra ne ntoto yeso abekasa kakra ahemfo kakra kasa what you say now so bia wo hwe animu se yewura na amie na no kasa dia e ma ne sa se ba de ne nsem bia no no sa so yewura timi ma be digu ye ti se adwendwene da yewura so ne Asanteman ho do ne Asanteman ho adwendwe no yewura se bi bia se wo nwie na we wa ba be so na ya na de ntia ya na ye bo mu nyina nka ye se de be ya de wo ye no be gya nyina ye o yeso wo ye fa abe fontenten so ntia abe fontenten we so ani betimi dia ye se de be wiase nyina so bi mu ni ba se bi Otumfour aye arefo and then some ya de ebra mu no ha na bra ba makwan ama yetimi ade mu nyina asi adada da aboafo ase na afen so enfo won mu di won mo anniversary sinyana ansa bobo won mu din ade amamo ye ka wo se wo chehene so ebedi na anniversary ni nyina mu no ebra no ba be so a ebehwe ne ade ni nyina so aba betum honim na obi bia akwakoja hemfo ni nyina mu matimi ade di o ma fashion no ama yetimi apagya amamra ene amane tutu afa ya Asante eman ho anya wadi oche be sane mo ehye ne kwaku ahiti papa pa ne kwaku ani abre pa wa hiti pa ne na mo se kwaku se o sua de pa woni ma bakosa mankasa ene wa cheche ni nyina mu ama ye hunu kro no sua da masemokan nyankopon enhra wo ye producer editor cameraman light sound just a production ni nyina mo kana aye nyankopon enhra wo papa pa me ameche utaza dwumedwumi din sweetie nana dankwa Asantehene TV ya sompa Asantehene TV, ya sompa.